0242 725 067. Now, hello. Afternoon. Hello. Yeah, wala ni munye. Hello. 055193193105489319. Hello. Hello. Hey, shall I meet you? Shall I patch your deal, baby? I can't say free. More. Only a member did the brother French radical in the government box anywhere. And I mean, Sompa, I have 1 year for you, and I can't so be dear. Papa, Yakopon Shaw, 1 million wanted for, and some ammonia maybe why I can, and the star, would be my would stay, and not at here. More Yakopon Shamo, Yakoswa, a bomb and crancer, and then out of Sopani. Aranya ko ponsha no nsira oyibo nasna ne ma aja bia mo bia me tiao aranya ko konkon ma ba bye. Hello. Hey, good afternoon. Stop man. Yeah, Judy baby akase free. Me ba cho me kase start to Mr. Coleman. Yo. Hey, chichiku bumbunye owuro so. No kwasem. Na sort of man preach pa o. Ya me shira o sa preach na ya dra no pa na. One more group, one more group. Yamisha, and one year, Yamisha, some interesting program. Yamisha of my mini had as well. Aye, why was a pen the waffle? 1 person, but man, home and so I know Brunsamu Johnny. Wonderful. Yeah, that's it. Hello. I mean, my dear. Yeah. If I don't think that could be anything. Dakwajum. Dokunujum. Dokuno. Okay. Now, what dear Yaton was a docuno. Okay. So, how I told you, Docuno Yaton. Dokunujum, mind Dakwajum. Hello. Would you baby? Yeah, Joe. We have very much papa. Oh, that told Ghana, yee. When that's the name of the Michelle run about some review. No, yes. We are down, the Wabas, we are down. Miss me check you. I'm not somebody who can say Adam and when you're bloody. Oh, we are down here. Young world of Korea, near another foul. Another fan of a free. Let's check it what is. Eh, Omra Samoa. Ade. What about the family? No, the flowers or to Sabi. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, Patrol, baby. Patrol, I'm what, ma'am. But I can just say, yo, young. Shelley. Don't guide him, don't come. I don't say when I was say. The Patrol, that's one science. Considering no condition is permanent. Exactly. That's to say, if there be our what. And that's so the situation be a woman and care who say a bit near to son. It's meant for your home for me. They may come. That's hello. Hello. Good evening, baby. I can say free. That's what I say, Friday. You, where are you going? What the people in your school? And if you out, you are studying about condition, you say, we are suffering. Any of us is your wife, school, I am suffering. It is when it's a wish here, about you. That's what you have and Pano Sodia, about you, about another part, what you know, so long. You are well sure if you share or bakery. And decided we are sitting. We in the so show a maneuver or how. But I was always a one papa who, as you said, you may be able to make it up. And also to me, you pull through. I said, if you are going to know, maybe the bar what you are so. That's not the call. Not and so no other waterful. It may say your own prices and so bar. That's what she had ye, Papa, would be a photo. You will see no one who drove no way. It's also so.
ye onye ba be time nti respect ya share dem dey buy me so so na obi party carry e ku share yi na so fam a butwa na bu share yi na eni adwumapa eni esumapa mo ye no mi chia san jema yi na mi share ni na that say so buy ye hello me pa chodi Ele mati shele. danka yirim danka bam Mimi tanya minchira watu. Na minchira unko anshasa moya ukate anda ndo. Edu fianda no ama so ye minchira watu. Asipa ye international hello hello Good afternoon. afternoon pa cho free I'm from New York Nepal. aya me ba ho me ba ya na me wo New Rochelle Nepal so my boyfriend no I'm not from. My address them now over no other mate me pa cho din di sen Okay. I'm not someone in the enya ma adwo ni Cynthia yo see any me ba ho next month me ba New York me ba be show Nepal so ya shisheme ya je me number o mo hono. mate obesi wo na samwa Okay. Asemna. Odi ni ta wo ahun ya ba obi kire ya o se o mo asamu ahun ya ba. O so ahun ya ba. Yo. And you da so nyansan ye no. O hono mo but ebi o hono mo a e ba ya na ya adishia. Ya da chi be no sa de na wona hwa. O di be hu se enu bi se na na tie. And on the call, maybe saying, the friend, my number, me teaching, so I was only teaching you. Say, yeah, and some family question. And to say, and no, maybe or honor my boy and brother, my air, I was saying, so. Now, you see, you're that there, what you're just here, the butler. That's what I say. Yes, we had that say, Obesi, and Sudi free New York, and all the bows in Nipano or Mnasamwa. See, Mnasamwa, dear, eh. Naro kai obi auntie. Hello. Jekajiri. Udini baby aka say free. Hello. Yo. Kaka mesome elidaso na nipa otia. Otia semwa so man over it and when me de papa. Me nyom no volume 1 ya metwe bia ma na de abom pai Mate me da se ba nyame shira o nshira unso da na wo kon do so nkon wai omna samwa ai obi ehunu ya da say hello yajo na o mo de aduma ya wura o na go kon sin tro gwa si Duncan, who much of this Nigeria about? You. But I think you will tell the choice. Now, we are seeing the close to your money. I will visit the second year. By a bunch of people now, but it's too much. And as I said, but the boss of the I'm going to be the play. I will stop not just get the amount. The Japan yeah, that's the afraid you may dealing in ABC. Hey, na yatwaso. Happy birthday in Nkoma Honorable Charity Tay, Ghana Union of Professional Studies International Relations, Honorary Secretary. Sa enchie every Unia Bema na ya wasari Murphy. Ya oye Sompa Nkomo producer osi obom paya ma. Said ya wohwehwe na brabo mu nyina no. Unsa bekana wani suade hu so. Ebebem na ne kan nyina obetia ebi aba akotene bia no mo office wafa the bill is on him baby enti we afre no na fe wonu aba bi nso ane hodwoa oye kokko nso a ye nye ne ho ade ma no na waso awade yes am ofidi asede saa ntimi enkabi no wayibi na ayasem o de brofo kan asrasere enso kama wo so afa Gini penjo nche. Gini penjo omno. Da bi nche. Ora be kan kire o.
Juma de obi ani de akọ. Yo. Ebusuafo ne nkoma aye bebo no. Asofo maame fo bi entie ne yie. Omo no. Open awade a problem go mu a e asofo awade. Me na ka kire wo. Se ye ti hai wopem so ebo dawuro se obia nya awade mfa ne bag enko baba yara ye bedru wo no asofo bag be ye ma mimi no mienu nya ba bia de bag esi asofo wo problem one criteria am de ware no osofo benya adage aboa obi e wo bi awade ho bato no oni adage a obebo e wo na awade ho wo mo wade ase no wo he oba ne toso oba kokko we wonu munyumoto sika woni fie obetimi aboa me ministry ene wo mo temba akwa no obetimi aboa me wo me ministry no wakofa marijata no de na betena ne so afa bedru baabi no oba ne se wo na nyame afre wo me de nyame mfre me minimum osofo maami bi ne kun ya cancer no wo beba no de report wasi kwana no no de kuku asi so maami wo ye de o se me ya wo aduru eti se wo peba wo beba sa sofo beba ho what ho sa fe wo no wo aduru me papa sofo pani pa bi o se o yini ni se wo amoa me a metwetwa wo maami na me se papa adan wo se medi dwa nyina na mato aponche aka ho Mia me swap ponche di atumike makoma yanka kokuno se bia me kwa solid down wakoye rounds me ba no na ma me ya ufufu ni medi na me koka wo se me kwase a ugina po achi a wobeti amono hwe on se o ha wobeti anasof ma me bi no awu ya na nipa ntiase dudu na nyame ne kum ho mo because ore kwan a wodi osofo ne fa so na so osofo ne ye genuine man of God wo ye nyame adwuma papa na wo no frustrate no se wo be hwe ase amenwa ama na ba hwete no na nyame bekum na sofo no babro no wo me no ba bia di kum nipa o na ya na bia no mum ya wo enti se wo ye sofo maame na wa ye wadwene se wo be frustrate ukum edra na jo wa yiri nika ene no mo di kum ena asofo no so problem o pemema mo so nyom ho adura ene asofo de bia babro ena me ko prayer meeting ena prayer tower bible study and prayer group what desire kwakwa practice papa bibia woni mere etu befia bedroom duties wo ba no so hia etu be ka fre kwajo bi so ba no omo wo fa wi ase wonim de ede ti papa wo yale a kwaje agan na nyina so kire yi wo soro jai wo soro pila e me he obi baba yentie ye papa sofo no na kosem hello Sompa Nkomo wani ni o mono ne mami sewa me mama ha ewe ade masam bi na medeto monim kakra bibi ntim pesen kamidi no esie kakra we were Germany. Na me fa abaya bi wagana. Na me wagana no ya madam fo. Na me pene no. No ya madam fo. Tina me kono woni ne ko didi nkomo ye bibia. E mu hona na benya ekwan. Na be 2 year. Ko do Germany. Ti moi na me frère na me di nkomo na de e piasem tu nanim na okache me so what you say we want to be busa in the past or say yes or guy but the guy in the permado do and then my sense MP ma niema bi se woni guy in term omo achai wo Ghana no kura no kan san sam no chere me so na me kon ho me hu obia so e wo no nti me ko ya me ne ka se wo jitu na o cheche me se mo no na enya masam foforo na me se we de odi kan bo mo ne dada nti me ya ma dwen se me ne betena nti me ya ma ya ne tewo bibia ko fan bibia ko ye kama na me dono pa that time no e ka se ka me ntwa me tikura ama na ka me twa di ama no ko so na wo dona me wo ma abaya na no oti mufanche na eni no we ya foforo
na wɔtwe sɛ nnɛ deɛ na yɛbɔ yɛntie ɔsɔfo ɛne no. Sompa 93.1. Germany. I'm if no afraid no so say name I could say no I so the city my yard there. Abaya every wagana. Abusua yɛ fidie na yɛgu so ada yɛpɛ ɔsɔfoɔ na afei yɛne ɔsɔfoɔ adi yɛn nkɔmmɔ yi. Yɛnkamfo Geographical Company Limited mfa ɛmma wo sɛ ɛyɛ adwaayɛ nneɛma papa ɛdeɛ ɛyɛ Geographical Company Limited ɛna wobɛnya sɛ yɛ jacuzzi bath, water closets, cabinet basins, bathroom mirrors, any bathroom accessories biya deɛ so san Geographical ho a na wua na wokɔ akɔwuo no ɛno nti bɔmmɔden sɛ wobɛkɔ ne titiri ne mu a motu bi kɔtɔn no abusuafoɔ nneɛma no wobɛtɔn na sɛ nyɛ fa ya na ne tɔn no na akɔyɛ ya ti yɛkamfo ma wo yɛwɔ adum yɛne railway police station no ɛna ɛwɔ line baako so wobɛtumi akɔ na nso akɔgye nneɛma papa nyina bi baako nso wɔ Pacific Bank aseda house nkyɛn hɔ a yɛnkɔ ne yɛkɔti ɔsɔfo sɛ mene ne ɛwa ne yɛ no sɛ ɛfa bɛrima ne ɔba nkuta wodie no ɔba no ɔnyɛ bi da sɛ bi a wone ne sɛ bi a wone ne te hɔ no mana sɛ bi a mba mu ɔno ɔmbom bi a de ko bɛdɔ sɛ bi a ne ne bɛda no ɔbɛba ho no yɛatena 14 good years ni ɔnyɛ bi da na tem biara na ɛmu mmom na ɛsɛ mekɔ no a mene na akasa afa saa de ma no sɛdeɛ wɔyɛ no minim adwene ekura no yɛwo mamufo minim adwene ekura no na tem biara no wo pɛ sɛ mene na ɛsɛ meba ho de a ɛbɛ kakra no wonya ne saa a mene na aka ho asɛm anti mewɔ fie ɛna ɔde boy bi bae sɛ ɔne ɔtɔ Bible a ɔsɛ boy ne nkyerɛ no ɔkyerɛ ne sɛ ne sika etwi ɔkyerɛ ne babra kankan me sɛ meyɛ sɔfo nti ɔka sɛ medwene mu na ana mesa akora ɔpa akyerɛ sɛ meyɛ sɔfo wɔahu sɛ meyɛ sɔfo na wɔ sa ka kyerɛ me sɛ wɔne bɛn wɔnyɛ obi a wɔbɛsɛ ɔkyerɛ Bible asɛ ne sɛ batɛ mmom manka hwɛ ma anda ɔto no nti asɛ ɔma na wɔno aduane ne wɔde kɔ ɔno aduane ne wɔde kɔ ɔno aduane ne wɔde kɔ ɛwɔ baabi a ɔtɔn adeɛ no dwom wɔ sɛ na mini boy ne kasa no boy no so no na mini di nkɔmmɔ a boy ne frɛ no papa iti mini ne kasa ma ɔka kyerɛ me sɛ ana sister obisa me sɛ wo da otise me kuro wo nsɛ aduane bi a mede bɛbɛ bi a woyɛ dɛ wodi na aduane bɛ paa na wopɛ ama me boy ne ka aduane wɔpɛ kyerɛ no ama ɔno aduane de kɔmaa no boy ne ka sɛ medwuma na mesa ɛdeɛ nsɛmfo ne ɛkɔ so saa no ama me meyɛ madwene sɛ menyɛ dɛ mempene wɔ ne boy no ayɛ nkɔfa no so ama asɛm no kɔpie mase anim ama mase ka kyerɛ me sɛ me wife ne boy no bɛgya agudie no deɛ nka wale no mu nti mpaebɔ ma na menya adwehye no busa wɔ ba no am sɛ awurade sei na mahu ɔka kyerɛ me sɛ nyɛ no boy no deɛ ɔne ne nnan na mmom ɛdɔ no a ɔdɔ no abrɛ so no wasa ka kyerɛ me sɛ wɔni atenka na atenka mene ne da wɔni atenka bia wɔnte hwee ɛti medwene nam sɛ na ɔba a wɔni atenka ɛyɛ dɛ ne wɔtumi sɛ ɔnyɛ atenka na bɛrima foforɔ so wɔni bɛrima ate na sɛ wɔni atenka ɔno da wɔnte hwee a ɛkɔ abɛɛ so na ɛyɛ sɛ ɛfa a wɔtumi nyɛ atenka na bɛrima foforɔ mente aseɛ
nti ase mpanimfoɔ atena ase aka asɛm no ba sɛnea ɔmo si ka asɛm no still ama anya nte aseɛ nti mbɛsɛ bi hunu sɛ ɔbaa ka te n'ate nka ate kɔ a wɔtumi sɛ anya ate nka ɛde bɛma foforɔ anaa ɛnna mente aseɛ ambɛsɛ menya ano yie bi firi mu nkyɛn sɛ wopɛ sɛ mebom bi de kyerɛ a bɛtumi afrɛ later anaa bɛtumi bɛma ɔnɔmba ama me na mabɔ me din akyerɛ wo ne baabi a mede sɔfo no das paa Sompa Bejafo. Sanga asɛm abusuafoɔ na kyerɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ no o wɔsɔfo wɔn no tie point a wɔn age nie bɛrima no wɔ 42 ɔbaa no wɔ 38 tina ahwɛ kora wɔn no ɛmo intervals ne nyɛ kɛseɛ biara deɛ di kan na wasɔle no ɔse efi so ɔmo ware bɛyɛ 5 years or 6 years no 14 years no wɔn nkɔ kɛtɛ so ɛma ɔbaa no mfrɛ maakye da sɛ ɔbaa no bɛprɛprɛ bɛrima so ɔne ne mɛdada beebi ɔno na de ba wakɔmprenia na deɛ di hɔ ɛneɛ wote na deɛ oni hɔ na ɛneɛ papa maame ka akra nkyerɛ wo ɛno deɛ wɔanya ho asɛm ka deɛ ne obɛwu nyɛ mmaa nyinaa na tumi yɛ saa deɛ no ɔmo no asɛm no ni o sɛ wɔsɔfo ɔbaa oyiri tumi kɔfo obi bɛkyerɛ wo sɛ papa yi bɛkyerɛkyerɛ me baaburo afei deɛ wɔbɛka ne sɛ wɔanya wɔdɔ ɛde ama no ɔkɔbɔ ɔno ase amane a n'ase sɛ ne ba ne bɛrima no bɛgya agorɔ die kawadeɛ ne ngu asɛm som sɛn ɔyɛ ne meda ase ɛnɛ nso yɛda foforɔ nyame de ama yɛn naano mesakyerɛ 5 ɛnɛ wonwum wɔ nso asa bɛka ma sakyerɛ 15 15 ti kakrakra wokɔ mekɔ anwom no ano nte wɔ mo wayɛ ade na yɛmfa nkɔ dwa so sɛ meni pe producer menyɛ ɛbɛyɛ ɔyɛ ne ɔho yɛnkyɛ yɛtiefoɔ nɛ nso asɛm no ɛmu odu na wei na yɛka ne sɛ obi a wɔtie biara no yɛasɛm no a yɛka ne ande abɛtɔ yɛ na nipa bi nim sɛ ɛyɛ agodie bi ɛnɔɔma ɛhyehyɛ amanfoɔ fie mu ne ɔmo ntoma mu no ɛka sɛ ɛfiri agu ha bɛka biribia sɛ atekureta koraa 40 feet akora nkom sɔfo na wode ɛbaa ne sɛn ɔhene ni asɛm wei paa na ɛda pono so yi ɛbaa ne sɛn asɛm wei obi tie a ɔbɛka sɛ asɛm wei deɛ ɛnwanwa dodo yɛnim sɛ te baabi a sɛbi hɔ no yɛsɛ ɛnyɛ na yɛdwane akɔ akɔtoa baabi a yɛsɛ ɔde nyame fie afɛ deɛ ɔhene ni ɔho yɛnwa bɛrima no asɛm a ɔde baeɛ no ɛtiawa na yɛ na obi ne ne yere ntam asɛm no wogu na ɛtiawa na meda metaa twam awareɛ bi a pillars ne wɔm na ɛhono biara no ɛnyɛ yie na wɔɛkɔ awade ankasa ɛwade no ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ no a atenka yi firi mu ɛnyɛ yie atenka ka ho ɛneɛ wɔ kwan a obiara fa so a wɔde dɔ obi ɛno nti na wobɛhu obi bɛrima no ho fɛfɛfɛfɛ na wɔbɛ di n'akyi no sɛ biɛnkɔ yie nti na aboa kwakuo ɔso ɔmfa mmupire no kɔ aboa kwakuo ne nkwan dɛ n'anim ohu ɛno nti wobɛhu bɛrima bi na ɔbaa wɔ di n'akyi no yɛne yɛnam na yɛhu ne yɛnte aseɛ atenka a wɔnya no nyɛ asɛm ketewa na deɛ tie nie yɛa na atenka no yɛhyehyɛ firi baabi na yɛde akɔ baabi obi wɔ hɔ a n'atenka nyinaa wɔ sika m sɛ bɛrima no wɔ sika nti na yɛde n'atenka hɔ mena meka kyerɛ wo bɛrima no sika nti na n'atenka akɔdi hɔ atenka paa sɛ rɛ atenka na nyame de ma no ɔne bi ayɛ biribi te sɛ yɛka no terms bi mambi saa metena ho saa memia m'ani agye obi so bɛtumi aka sɛ sɛbe manyɛ sɔfoɔ eti sɛ ɛbɛyɛ te sɛ Ghana ha yɛse ɔyɛ sɔfoɔ ɔware sɔfo wo sɛ yɛabɔdin kɛseɛ da wo so a animonyam nti ade no wɔmpɛ kora no wɔkɔ ampa woka asɛm na ɛme dɛ sɛ ɛduruma bi a sɔfofoɔ nso sɔre ne ɛduruma bi a Bible no wokae kakra na wasɔre na wayɛ ɔho aduro kakra na wayɛ ɔho aduro kakra sɛ deɛ yɛkɔ yɛnim sɛ nka asɛm deɛ kɔba de sɛ yɛ kaase wo fie na nka yɛkɔ ne akɔbɔ ma na nka akyerɛ ɔbaa no akyerɛ tom sɛ akɔso a wokura bɛka sɛ na gya deɛ woyɛ no na ɛgu asafo no anim ase wode ɔkɔyɛ a ase nso sɛ
sɛ ne babaa ne bɛgyae ɔne bɛrima ne bɛgyae agudie pa de nanka deɛ ɔte ho no nkɔ ɔmo no ɛhɔ no na medwene sɛ ɛneɛ na ebi a ɔbaa no ɔne ne maame adi kokoam nkɔmmɔ deɛ wɔ hɔ wakɔka kyerɛ no deɛ nti na maame no tumi nya akokoduro gyina so ka saa mekyɛ sɛ maame no deɛ ɔnte biribi ankasa ansa no nka ma maame no nti biribi amfiri ne ba no a ansa wɔnka ma because du mmabi wɔ kora woka asɛm akyerɛ obi asɛm a wontee da no yɛbɛka kyerɛ wɔ a ɛdɛ wokɔ wakyi kakra saa ba wode maame no akɔ ne straight nti deɛ ɛkɔ so wɔ bɛrima no ne babaa ne ntam no maame no ɛbabaa ne ntam bia maame no nim na deɛ tie nie hwɛ saa nipa ho ɛduru mmerɛ bi a ɔhene ni ɛnɛ na moka asɛm bi sɛ wɔbaa ne bɛrima no nkumtwe ne koratwe na moka ho asɛm hwɛ ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ a nipa bi wɔ ne ɔno ɔyere nam a biribi kora apusu sɛ wodeɛ mempene akɔso a nipa soma dɛ mempɛ sɛ ɔne ne bɛyɛ adafoɔ ɛduru mmerɛ bi so a ɔyere de ne ho kɔbɔ obi kora no a wɔn saa nipa no kora no sɛ bɛduru mmerɛ bi a wokamfo sɛ a meyere de nipa soma si a wɔne wei nam no kora mpo deɛ m'ani gye tio ɔbaa hɔ sɛ ɔne ne baa bɛsua bible wukunu ba yɛka bible nsɛm nyinaa wukunu ne dɛm na ɛda yi ɛhɔ na tena so obi na ɛmɛkyɛ ne yere na deɛ tie nie papa no meka ebi a na ɛmmerɛ sio onibrɛ ebi nso ɔbaa no nso pɛ bible akenkan ebi kora wɔnkɔ yie ɛnyɛ wɔn hene afɛn sɛn sɔfo maame bi a n'anim bible mu eti bi kɔ ɔde aha ne kuru n'akyɛ ɛha ne mesrɛ bible ha na wɔn sesɛ kyɛ mu ebi a bɛrima ne nya time ti saa na ɛtɛ na mɛfɛ teacher ma wei de Ghana na kɔfa ne baa yi o me ba o sɛ Ghana kɔfa ne bɔ ɔde ne bɛkyerɛ bɛrima ɔde ne bɛkyerɛ no because adeɛ bi a ne ɔwɔ yɛ a wotumi de wo pɛ ɔba ɔte awa yɛ sɛ ɔde ne bɛkyerɛ so ɔpɛ so ɔkyerɛ ne bible na beebi ade ne fa yɛ so ɔbaa na ɔka sɛ nka mbɛkyerɛ ne tegale na kurofasa book a kɔbɛte aseɛ ɔbɛbi ɔde fa yɛ mbɛkyerɛ ne bible nankasa na ɛwɔ hɔ no a sɛbi yesu ya no sɛ obi pɛ so wɔdi bɔne paa wɔde fa bible so because ɔhɔ na wobɔ din no a yɛgye wo tom ɛnti ɛberɛ a wɔkaa sɛ ɔbɛkyerɛ ne bible mu asɛ bɛrima no nso so sɛ ɔyɛ sɔfo ɛti wɔde ɔmfa bɔne biara da ɛma afie te kyerɛ no ɛna yɛde ahwease akɔɛ na mmom deɛ tie nie yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ adeɛ bi wɔ yɛfiri hɔ ne yɛakɔtu mo na wɔkyerɛ no no yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ koraa na hwɛ school teacher ni bi wɔ koraa wɔgyina na ɔsɔ kyɔɔ kum sɛ na ɔtwerɛ koraa ɔba atumi atwema no na wedi ɔbaa no wotie ɔse obusa ɔbaa no ɔsɔfo no sɛ ohun biribi wa ɛyɛ nisuade mu na me deɛ no deɛ me ne nya adwene nisuade mu deɛ ha deɛ yɛnka deɛ yɛbɔ wasum da yɛbɔ yɛm nti obusa ɔbaa no na ɔbaa no sɛ no kora wanyɛ wɔdɔ ɛde ama bɛrima no na mmom ɔne ne naa ɛkɔdi pu bi ma ɛyɛ ne sɔfo no hui ɛti strategy bi na oyi su di ma ɛnyɛ nyame ɔn tie ma meka asɛm kyerɛ ɛduru mmerɛ bi a sɔfofoɔ no yɛkɔɔ mɔ no ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ no obi wɔ hɔ no ma a ɔmɛkɔ asɔre bi ɔhene ne mɛkɔ asɔre bi na saa time no na madrɛse kama paa ɛti mekɔɛ na sɔfo no ɛhwɛ me so na ɔsɛ obi ankata n'ani meme kata mani mankata mani yie because na mahu de ɔpɛ so ɔkyerɛ nti na mani tetɛ hɔ kakra mu sɛ sɔfo no abɛgyina na ɔhwɛ me so hwɛ me fam owie no ɔsɛ obi amie n'ani ɛna ɔma mbɛgyina animu ɛna wɔhyɛ me nkɔm sɛ ɔhu sɛ akwantuo na metuyɛ na mebaeɛ na yɛ ɔbaa ho na ɛde ma me so tɔgo kora menkɔ bi da ti asere sɛm ɛ madamfo bi yɛfrɛ ne firi hyɛ ɔtɛkyi ma wote wɔso wa wɔwɔ sika wɔyɛ samana dindin bi de kɔ Burkina to yusu Land Cruiser na 2020 nim no so obi kyɛ ne sɔfo bi to park Land Cruiser no kɔ sɔfo no fi so MP na tie wɔse sɔfo bɔ mpa no o mami akonwa de wafa obie ni wo na ɔse akonwa wo so MP akonwa no na ɔno so gɛ no so na adwene nye ogyina so ɔse nya sema kam de me bag be twa ni so pa akonwa mafa wei na yɛsɛ woyɛ ade wapere odi mirika de abufo kɔtu ne ka akoa bi sɛ woba me na dua pɛɛ no wɔde biribi hyɛ aseɛ akoa nyina wɔ so akyenkyerɛkyekyere koraa no sɛ mfa so biɛ so pɛɛ mebaayɛ na mbɛduayɛ so ho ɛnti ɛyɛ strategy bi na yɛ na ɛduruma bi a wɔmutimi de ɛdɛ mɔhwɛ w'anim saa hwɛ me nua bɛyɛ wɔte m'anim yɛ agya maam sɛ wampaafo wahyɛ pɛi ɔkɔ baabi sɛ sia no a deɛ ɛbɛka ne sɛ ofiri abrɔkyɛ bi so a na agya ne mmɔden bɔ na wabɔ ne ha enti sɛ sɔfo ne kaa saa koraa na wode yɛmfa ne sɛ yɛ honhoma sɛ ɛdɛ o wabusa no ɛna ɔbaa no se ampa mɛboa wɔnya ɔdɔ ama ne mu hwɛ ɔbaa no ɔyɛ bɔɔdo papa ɔbaa no wakukuduro ɔbaa no wakukuduro na ɔpɛ sɛ ɔpam bɛrima no na ɔhu strategy bi ɔde bɛpam no because adeɛ ne yia no na ɛdɛn me ne ne nyɛ biribi ada but manya dɔ ama no wo husband wokunu
o say sofo nyame nipa sofo maame sofo maame anu ode oba ni wo bold ba sanke ye wa ma papa na wuni stand papa na wuni stand na edu mebi a oyini ne ye de no ma bi wada kakra hwe awale egu nkro nipa ebetena wale mo me mpanifu a ye gi awade no se no ma bi koso na se nkoyie na wo mpa awale ja princess Diana ne princess ko ma wale ye da egu yi yanya nko ade ne ntisu bi da emu ade bi wona se wo hwe na wo mpa awale egu nkro pepani bi fatu nanim me kunu ade se na oye me ba unya bold decision I can win sa bold no so se utimi nya na wo ka kire panimu bi na ma wo ka kire na wo kunu ni sa straight ni sa dia ene ba ma no wa bona bra ni so na me de me kan nya ne se ba ma no ode abetofo no ode abeto anim ope akwan ya ebe fa so me de minim ne se ba ma oba no wone ba ma no ne do na kwa akodi ne wawie je wo hwe nyi enti we no se we ya ntimi nya awade ontimi nya awade ani obewu de ntia me ka so obewu ni se hwe ahoma eti na oto a problem ana ware nso no ya ka gidie pa na nipa dodo se na ogidie wa wani gidie na nkasa wonya hwe kwa yanyi woni no wakwa bibi abe na gidie aba eno na edi kumba no eti mi se me omra se mo metwe se me ne me yire te na se me yire wa ya ade bi na se kwa ya se o ya se ba Paul one Bible say so yire ko bo adwama wo de betimi a katra ye ne Satan Paul asem na nye ni de bia no ba no ana be man de very fail de bia de very fail but ya catch us say ya tufu ya si German ka de ho na yifu trimu de asama wa catch sofu yi nyina no sofu ti ase kwa no no ba ne kwata fe kwa no okoku no omo no me be jawa mama ko mam se wa ho o se o ware ne 14 years o mfre oba no me frɛ match da na match e frɛ ne kwa na eno no e se de bia oba ma ne frɛ da bi match hwe ma me ka asɛm nkyerɛw oba ne be ma sekyerɛ mu no enye be ma nkwa na e de e se frɛ match o ye hwe mu kura na mama tenka no kura so kyɛn ma ye de ye ne de pre ye wontam e ba ntam wo ma tenka na e ba na mu buye kom so kyase enti mu no wo hia wo ba ne se na tenka na se wo be ma no oba ne pe pa oba kwa ne ta frɛ match hani ne de ma feel pa wo ne de me feel se ne de wo betimi ne me pese na wo ne me ye bibi ni ye ntimi nka but unya oba obi wa onfa na ka ba actions obeye we so de o se oba be ma ne kire se won ka bi da de bi on the frame match oba ne on pe be ma da se on pe no mam se wa be pa cho so fu ya semi watie one ne yiri asemi se no sen na wo ka afa ho wadwe nkyere wo mu ne sen da se ya tiefo nyina nso mechia mu nyina sofo nso utie ye ne atie ye pa na me family na free say da bia ya na me ka bibi fa communication ho sofo ni nire o hwe ages a eda omuntema kenwa bebre osofo ne ye 42 oba wo 38 oba ye 38 asikyerɛ ne sɛ ɔsɔfo no ware ɔbaa no na sɔfo no wɔ 28 na ɔbaa no wɔ 24 years fie 9 na dɔm sign kɔfo mienu wei ɔmo yɛ young couples a ɔmo ware ya ade a na wobɛtumi aka sɛ no ɔbaa no mfa mpɛ bɛɛma no ɛnwanwa bɛtumi aba sɛ saa time no ne bi asɔfo no baabi a na ofiri ne mu yɛ duru mu yɛ duru kyɛ sɛ n'akyi yɛ du because 28-year-old boy any man any 24 years old lady there I don't see the reason why sign kola mienu wei ebekọ aware na akoye se na we mpewe na so oba no do ho mu nyinu no yes to me enti na omu age difference no beginning no na very important to me because won to me judge book by its cover unless it's a one book nim the eshem enti sa two ages we no ene omotimi atena emfie maako 14 afi no oba no be kire se woni atenka no to me no it could be say wasofo no said the onye ni na wo ka no oni adachi ema ne ho mpo no wanya bi
ama ɔbaa no ɛna deɛ minim ne sɛ ɛmaa yɛyɛ nkurɔfoɔ bi a yɛhia attention papa yɛte sɛ sɛbesɛbe nkwadaa yɛse ɔbɛrima ɛde n'ani ɛna ɛkɔn dɔ wɔbaa nso so yɛ n'aso enti mmarima ne bebree ate sɛ ɔsɔfo yi sei ebetumi aba sɛ wayɛ ne ho sɛ da biara wɔno deɛ yesu ba ayi the next minute enti sɛ asɔre wɔkɔ na anɔpa wɔsi wɔ awia ɛnyɛ ɔsɔfo yi nko a o kristofo a yɛtie yɛ nyinaa wɔn de kristo asoa wɔn mu tiri so te sɛ pampan kyɛ sɛ wɔn no wɔn ɛno ɛnyɛ no ɛnyɛ sɛ nyɛ o na ade bi amoro so no ɛyɛ bɔne meka sɛ yɛde yesu asi pretenders they are pretenders bible kora se ɔmo keka ɔmo anim sɛ nyameso mpa ɛnso ɔmo akoma no ɛyɛ far away from god saa nkɔfoɔ no asɛm na meka wɔsɔre a wɔbɛkɔ ayi watch night adeɛ kyɛ anɔpa wɔbɛkɔ morning devotion wɔbɛkɔ wan nso wobɛhu no ne fie kora wɔntumi ntoto hɔ ntoto yɛye saa nkɔfoɔ no asɛm na meka ɛno nti deɛ meka nyinaa ne sɛ ɛyɛ sei no ɛna ɔbaa no pɛ sɛ wɔyɛ ne ho sɛ wɔnɔ ne kunu no anaa wɔni atenka na saa deɛ wei ɛwɔ akristofoɔ bebree fie especially asɔfo ne deɛ seesei deɛ ɔmu mewɔ adamfo asɔfo bi wɔ nkran na kyɛ sɛ ɔno so kora deɛ yɛtu no awie wɔno kora deɛ wei deɛ ne yɛ kyɛ sɛ seesei a nankasa no ɔmo nya baabi deɛ ɔmo nan ne sisi na yɛbie shop bi ma no sɛ wei sɛ asɔfo yi so wabie shop bi ama no na ɔnyɛ adwuma bi som sɛ kim afei na no ɔbɛbɔ awuram deɛ ɛyɛ n'akɔnɔ ɛne deɛ ɛnyɛ n'akɔnɔ enti saa sɔfo yi ne ne yiri yi asɛm yi emu ɛden kyɛ sɛ ahomete ankasa wɔ dabi onyae ɔmaame ɛdeɛ ne bɛma gɛɛ ne maame bɛka sɛ me ba no ne aberanteɛ no bɛgya agorɔ deɛ nkawadeɛ no mu wakɔka kyerɛ ne maame ne sɛ ne kuntimi ne nna ade wei no ano de bɛkɔ saa 42 wɔba pɛ wagya awa no na ɔde to bɛku bɛɛma ni hɔ na nipa ka bi ama no mɛɛma no kora ne bɛɛma ni hɔ a na yɛ ɔbaa no na akum saa bɛɛma no sɔfo yi bɛɛma no because ɔbaa a wɔno no wɔse ɔni atenka deɛ ɛbɛtumi aba sɛ sɔfo ne kɔ ho koraa no a wɔnhyɛ da ɛnyɛ ne ho ne yie ma no sɛdeɛ ɛsɛ sɛ ɔgyaa ne ho ma sɛbe enti saa deɛ no so ɛkum wɔn ayi ekum daa because ɔno no wɔaba no sɛ wogye no ayi wo welcome ne yie a ɛna wɔno so wɔnya ahomka yie aba na wɔaba yi wɔayere wo ho pampe ɛbɛdɛ na wɔnya ahomka ɛde aba ne yie tuwe adeɛ nkɔmmɔ no ɔne ne maame akɔdi no ɔne ne maame deɛ ne deɛ from day one wɔɔkɔ awareɛ no sɛ na bɛrima no akyi aduru a ɔne ne maame ne fa plan no mfimfini ɛkɔ a yɛwo baako mmienu mmiɛnsa sɛ ne awareɛ no ɔbaa ne mpɛ biem a ne maame yɛ awɛ ɔno ara na tutu ne fo taataa ho nkakra seesei collection ba ne mfe yɛ du adan a mmasie yi obɛsisi bi aka ho maame ne yɛ awɛ deɛ maame ne san kaa sɛ ne sɔfo no ɛsi yɛ mpam aberanteɛ ne deɛ a ɛfrɛ ne sɛ ne awareɛ ne ngu no ne ba no di kaa kyerɛ ne sɛ maame papa yi wɔsɔ me mu a mente hwee asɛ deɛ me honam no ɔno ne honam no ayɛ sɛ dadeɛ na ɛsɔ me mu ɛna aberanteɛ no nso ma me ɔne me kasa kɛkɛ koraa na me a metumu sɛ me ho atɔ me eti maame ne deɛ wɔgyina baabi a ne ba gyina ɔdifɛnde wɔgyina baabi a ne ba gyina na ɔdifɛnde ɛsɛ sɛ sɔfo no ɔse ɔpɛ so ɔhunu sɛ ne yere ne ka kyerɛ ne sɛ ɔni atenka ma no but wanya ɔdɔ ɛde ama boy no nti sɔfo pɛ so ɔhunu sɛ adɛn nti na ɔbaa ne so ɔni atenka ma no na wanya ɔdɔ ama obi na sɛ obi ni atenka ma obi a ɔtumi nya bi mu obi a na ɛhɔ no ne issue sɔfo mesrɛ wo ɔmo no bɛba daworo ma
se wo tie me eno de e wo ho pa se mo kra se be mo meme se wo ho na mo ni atenka ofie a ya mo kwa abonten a mo se mo konya atenka wo ho ba enti papa sofu mesrew so so nya atenka ma wo a wo betumi anya atenka wo abonten am na ye yampa na che se de ote ho no odoni ni ho wodon no de eni ho na no nkyere se na onim naturally no e wo ho a relationship ebetimi asa no etimi happen ebetimi happen wo ba so ebetimi happen wo be ma nchen na mo amusa kenya mo ho enunti na communication ye very important in every relationship no because se eba sa abre na ene sese mo kasa wo yini nitimi ye open to me say bia ma me say wa e bia nansen ase yi no ya enkoye nti ya ye ni say na ye kyerɛkyerɛ ye ho wo say wo ba ye kura yi mu a ye pretenders dodo when it come to sex. I can't get it. Ye two pretenders, ye pretend you holier than thou. I say ye say you says na atemu de ba enso na ye de sia ma say en na to ate say ya meyi say ye de ehunam nyina for because ade bia wo de besie onipa bia a wo be hunu akire no sa onipa no won kone afi ba ko wo de ofom enti mehun se sofo ni ne irade yi e wo se asofo eni asofo maame muye open na mu free pretending life na mu hihye mu na sex de mu mpesa mu bo so ya na mu adwane na Kristo say Kristo so far as what ordain aware no wonim sex ka ho Kristo wonim sex because one sex a wo ba one sex a edo no engro enti Kristo no wonim sen wo no wo ya na chidini enti momie open up na ye nkyerɛkyerɛ ye ho na ebi kra nka ye mama no enu nti ne de asia ma na ye mama no nyina yera ye fomfom kwan enti sex momie nka ho asem omo no papa ni se opeso ohu na de na se ehon wani age ho a de opeso ohu no ye be kire no de na onte no ma bi ase kakra sa anyway the word say ye no bada abenia the case na da no the word sex and kasa no do bi ani mu ni say sabe mere ayedai abon wo dantu na me dia wo na me dia wo na me dia ko na me ho ayedai aba ohu ne de ebetima hia no but the word that think apart ye ni mba ma bi ho no ma odwonso gu akwa na oba ko botra na onya fele odwonso gu na oba ko botra na onya fele hwe ye wodo fiti experience ye wodo o wale ye wo me do ene wo me pew se yesese waseta wa otan wachire obu ho no ma ware na wo kono mfitiase ba jejo so pa ba de fie ware na se ba efie no ene na ma wo obema na wo ba ye dwa se ma me wanya bibi amfiri ne baba ne ho a kam yi ni yesa nkasa akasa no mfiri na no ma na eno ma koso ne na menwa ba ka asem bi omote ase no na menye sure se obi anu wate sika wa ne tamfo na ti sei ba eno ma kono na eno ma sesa wo behwe no ebi kura ne obama bi ho no mo no ne dia wo pa ne se bi ono na request to say the work as me na me request but ebi a ono ko ya oto she so ana no wesa na wa de wate ada enye de oba ne pe no emau the way ya matenka si wa chire no wanya ba ma oye prayer pa ya nkyerɛkyerɛ wa brewa na oba ne so bema ne ho kwan a oboa no be ya kan nan atwim se je se alanta wa kwa foto wanya yeso uwe mu agye upu ne nanu anu kwa se okopɛ dɔma eye de be na de be wai mu na de tie nie the way sex na nkasa na ye kan wasem no se oba no kyerɛ se de bia no oni atenka no ebetuma ye ne korɛ the word atenka nkasa no atenka ni huma hodo bebre wo ene na make a cho se atenka no hwe be ma bi wo ho a enye ba bia na hu na wo be ma timi sore eno so kyerɛ se wo be ma wu oh yeah
wo ba bi ho no ma at the moment ani na wura de wo ba wura no ne ho akɔnɔ so wo be man sɔre eno je se wu ya no ba ifu ana da bi na di entia ti o ye wo ba bi ani have sex ya se oni na jai kura na ne se bibi nti na mu jai ya wo akɔ ware eno a ho dwo se enye bibi nti wa ware no saa bibi nti na de ɔkɔ ye na bibi nti mo nti man ware no wo ba na wo de na dwen ena de have sex advert no eno Rebecca to se bia wa bodam anase wa dwen no enye saa ɛwɔ nneɛma bi ne kɛkyɛ bi a nipa ne bɔ ne nneɛma bi a wahu ɛwɔ ne ho hwɛ mmaa bi pere o ɛwɔ mpa so paa o ɔbaa bi wa de ɔbɛyɛ wo no ɔpra kɔ madamfo bi mi so ɔbaa bi tumi yɛ ne operation waa so na ɛmɛ akora sɛ nyɛ hwee ɔbaa bi tumi yɛ ne operation de ne nsa yi wɔbaa yɛ wosi ɛmɛ ni bi tumi operation wɔ ɛdɛm ɔbaa yi wɔ sinko wɔ kume ne ho fifiri wɔ sinko ɔbaa ne kɔ kume gɛɛ ne mpɛsɛ mɛ bɔ ne din but deɛ yɛ kɛn ɔbaa bɛrima yi ɔbaa yi deɛ ɔyɛ nyinaa wɔ si wɔnyɛ atenka ama ɔbɛrima foforɔ no wɔne na ɛda yi ayɛ biribi ɛne wɔn ho difference between ne kunu no ɛne wei. dabi ɔstarte attitude na nsa no wɔne bɛrima ne kodi ago. attitude ne yɛ ma feelings no ɛnyɛ sex nkwa ɛnyɛ mpa so nkwa na ɛde feelings ba wo. maame kasa akyɛ mo yi ɔbaa bi wɔ ho n'anim sɛ ya ɔbɛrima kura tumi sɔre. mi na mi ka kyerɛw. wɔn mu no. wɔnyɛ sɛ wo yale. hwɛ ɛnna na mi nua bɛyi kɛsɛ ghana yɛ pretende ɛsɛ asɛm wei no nansa kura na wokɔ asɔre a yɛsɛ yɛkyerɛkyerɛ ɛkwan yɛ fa so bɛrima ɛmɛkuo fɛs ndɛ ne kɔn asɛm wei yɛsɛ akora nka panin nka ɛno ne yɛ nɛ ɛnso yɛ ka yɛn nua bɛrima no deɛ wɔpɛ nyinaa ne sɛ ɔbaa no ne yere no n'ate nka no ɛnya deɛ bɛba bie mu da me na meka kyerɛ beebi akɔdu no beebi wakɔ akɔdu no sɛ wɔsan ba baaki no mesi debi ɔde bɛ kae no hwɛ wobi fa wo yere a ɛka wo ho a ɛdi o ayɛsɛ sɛbisɛbi wini ɛne wo yere da ansa na dwen sa mena so na adi ayɛ wo because anoma no sɛ wɔyɛ bi da speed yɛde wo tu no nyɛ asɛm ketewa wodidi yɛde speed wo ne wo yere da yɛ speed wokɔ mirika no sɛ wo first na akɔ wana wobɛkɔ ho bɛɛ 3 wi no me na meka kyerɛ wo ɔn ɛnu ti sɛ wo ne wini ba wo yere ho a na sɛ ɔbɛsɔ ne mu ana wo girlfriend a wopɛ gyafama no yɛka yɛn nua bɛrima yi a wɔde asɛm abɛto dwa yɛtu n'abasa no si yɛ a wɔretie yɛ ni hwɛ ebi a ne mmɔden bɔ fɛs no ɛkɔ fam ebi nso a wɔbaa no nso no afei na ɔno nso yɛ dɛ wɔba heater wasoro eti saa pɔnkɔ mirika no wotumi fa ne nkɔ ti sɛ prɛko ɔn prɛko otu mirika bebrebe da ti sɛ pɔnkɔ sex ankasa no yɛwɔ sex mu ahodoɔ wokɔ kuro bi so abenia ɛyɛfrɛ biribi abenia sex kuro bi so ɔno no ɔbaa de ɔpɛ ne sɛ wo ne have sex ne kora na wobo no wotwa ne to na womia ne mene de ɔpɛ ne no ɔbaa bi ka kyerɛ na yi sɛ ne kora ne ɛka ɔbaa bi ka kyerɛ sɛ ɛhu me mmɔbɔ ɔsɛ akɔsoa me de wia me si ne pɛ wɔ sɛ me sɛ me ne have sex a meto me bɔ wɔsɛ dabi ɔbaa ne sɛ dabi ɛhu me mmɔbɔ bo me ne keka me na mepɛ tio ɛnu ti na bi a asɔfofoɔ no deɛ bi ti mu ɔmo ne sɛ ɔmo kɔ sex mu ɔmo de bible so na ɛkɔ dabi ɔmo fi sɛ bibi ayɛ bɔ da nye bibi a na ɛbɔ ne saa ɛna deɛ tie nie wobɛhwɛ kora no sɔfo no kora na ebi a wɔ bibi a ɛsɛ sɛ otimi yɛ ɔbaa no ma n'ani gye but because ɔyɛ sɔfo ti wo ɔfɛre masa ɛdɛm fɛre ni ɛdɛm o ɛnu bi ni sɛn so wɔti ma wrong ah ɔwɔ bi kora na sɛbi mpɛduasa ɔbaa yi efili sɛ bi a ɔde ne kɛtɛ ma bɛkɔ n'ase. no deɛ yɛ nsosɔ so. tio n sosɔ so ande na obi ne wobɛbɔ ŋo dawura kyɛ tio ɛna obi wo so kura na. ano no yɛ sekan. ɛna odi di ako bɔ mpa na ɔfa kɔta fere. sekan na ebi di anu awu. Ebi di anu awu. ɛyɛ ahyekora. suwɔn ɛnu ti the way sɛ me ho me kunu me nya tenka wɔ me kunu no ɛyɛ nneɛma bebree ɔbaa no sɛ bi a fe kura na wasoro. obi wɔ kora so afei na baabi a akɔ mmirika ɔde na kɔ no a ɔkɔ ne baako no ohun yɛ ohun sɛ difference wɔm. ɔsi ɔmo na. ɔsɔ ɔmo nyɛ ɛhwɛ. ɔna sɛ ɔde n'ano na ɛka wobɛde ne wɔn hu nipa ti yɛ bɔ ɔfrɛ ne apɛm ɔde n'ano na aka etu wobɛde ne wɔn hu eti ebi a baabi a bɛrima edi na duru speed bi no ano ɔden yadanfo bi wɔ sika paa. yɛmlɛ yɛ kyi ɛdiɛ na ebetumi aba sɛ ɔsɔfo panyin wɔn no tena hɔ sɛ obi na ɛmɛ kyerɛkyerɛ wo yere baabo. hwɛ ɛhɔ no. ɔhene ni maame nkyerɛ wadeɛ bi sɛ obi ani mi hu yɛ nkaa
ankasa kaka onkofo mani nkonya accident so okofo ka na ka na benya accident ya ena obi ya ade nso enti na say obi ya ade ye nuru no bebre because na dwen na wode yesa no wode adwen pa na eko ti o se na ya ti wetui obi o electric so ati ase wa ben pa ezo ofo obi no abeche ne ma de ewo iti na ese nko be kan ka papa no epa eka se da bi ana ti o ebi are ye wo mema bebre wo no mu a omo ine ne be kan asem twa se wo ka bibia de si mempre no bebre ntimi otimi si otimi si gyan oba kokwasa hwe obi ntimi ntia ne yire hu obi wo e fie kura no asofofo no bo a ne yire sofo maame no e na edan e hye mra wo fie ho because of the bible no enti ya burade etu ono no na wo ka asem bi ono no ne sofo keto na sori ba wo ware no wo wo nimdi a wo kyerɛkyerɛ no yesi di wukunu ni di wukunu abusuafo ba ono so de no wontimi enti de bia no mu preach mama for but omo de omusu owo kwa bi so etimi wona nya mwanwa obema na oba ne se woni feelings man bia mu a ebe se dan because dua bi enwa ne mpa obam ade ya yamre mi to se sia me hwe me first me hwe ni ne ya ma yamre wo kwa bi so but nya kodwo sa but me de test me first na so tia se na me komirika ba se me mirika no akoye sabe eswate etu be time na me nwie sese omo age no eba no oba na be me obo no moden edu mre bi ne no man koye ena hunidie so ka ho wanyini ni ye wo ba ma bi ho no ma sabe oba de opa ne se ba ma wasem ofe se wani mo tan yo uni sikao na wo ye hu need ya okay ena nipa bi ho ne kwa de come both side ye oba bi ho no ma woni ne chempra no wo ye okay o dress kama wunya ye ne ho ade awie ya se better dem say cream no any furu ba because lances no waje awie ena mema nso to de bia o ma fi se ma wale awie ne hwe ase ne tinse ga shire enti de sesa me bia menye ye wono ma bebre wo ma ho a ene mema wa na nipa ho a eti mema nipa edan edwane free nipa ho na to get say nipa ne be ka kire wo say kwasi ade se na maye ana ade se na mamu wo ho no sabi ye ni mo bi kwa na ni kunu hwan nkro mo de agina so agya no nanu so ehu so ni kunu hwan nkro mo ne yire hwan nkro mo wo de agina so agya no obi se ne yire sabi ne na ase asene obi so se oba ne tandodo aha obi so oba ne tandodo anadwo bre na wo no oba wo tan wo so sabi oba no wo tan na wo so wo na oba ne tan wo shiri ba dai tambro so ba kire ne se ne se oba no obi de control na ashe no to mo iti de pese kanya se yenwa ba ma no wo tie no ma bi ade ye kan se me fi so oba ya ominim se opa ne yire but se no e yo pe o oba ne side ne yo pe de fi oba ne ba no de e yo pe ne mo anya odo na sa oyini ni wona mo se obi abehu betima aso pe asem ka hu minwa ba obi abetima se ne pe but to get se wodo no dodo se ne wo sa wodo no wo ba ba yare na manya odo atena ho ana stroke ba che me be ma no na wanya odo atena me ho ana dabi ayope enti samre no odo na frim e na ope na ba na wo ka asem bi se oba pe kwan afa so ne wagya ya ehu nsem de bebre ba mani wade no na wode be kasa na asem ayede so na ba man so no be kire ne bible ayi a wone ne ko ba wo ba hwa utim se wo flex good ebi ko bo okura na besi na sofo bu okura ne yire ne makwa mpie kwata ba bi da sisi achi pampe wone ne yire kwata ba bi da bi afia aduane na o ma dia nanso edu mra bi ho no ma sofo kwata ba bi no yo se ye maso no ma be hu me da se mam se wa o se bema oba ne no aduane a no wadi bia koma abrante na waka kire ni se wudi wuti se mikum unse aduane bi ade bema ubia wudi ni nyina asofo yi na nani tua sofo no so so nsemfo so kye ana papa enna midi kan se me osofo na ana wo gidie ma ne yere no gidie de no ni ma no because utie ne kasa na edu ba bi o se abrante ne ba fie ho no o ka kire oba ne se on pese abrante ne ba fie ho na me de me hu fa sofo no ho ne se osofo no obeye obi a wonni mmere oni adaje ena unse efia be ma ne wa adaje ana be ma ne wo tumi as be ma no o ka asema untumi ensesa challenge no sa
because so you be a no can sema yentumi nsesa na ka first day na oba ne de abrante ne ba fie no wo kan so obekere na bible kan wo kan no ke ye no enye so so obi na ebekere wo yere bible nye ne kwan so mpo no ena oba no so so ama ono sofo ni ni adaje nti so de na dwuma ma obi aye kakra ama no enti no man ne kwan no because wo se na wo mpe ade no one stop no ena ade no so ujai no ena unsa ade we mienu no ba ne mema sem no eti se patroni e fire wo se wo se wo ba ne sa atwanse na one stop no no ne yes agro wo kire ne bible kakra woni ne di agro kakra wo mo bo nkomo kakra wonse me ka asem bi se ma de yetie no eno na emama ye feel enti abrantie ebetimi abase papa no kra ho odin sen no 42 years old man wonyini ebetimi abase sofo no kra ho odin sen abrantie no say ye can sexa ye wo love making enye sex ni say wo de ne ho odin caterpillar no make love eno na ye sofo no ne yere ne de no na boy ne de na ono gigigigi ne de ya we ya gugrim waka ho na gi go so no nyane ne nai we de ya fani say wa ye mpo ipeti hu o mo na samwa ipeti hu mam se wakasa na ofro memia omra samu ya samu enti asema me kan ebetimi abase papa sofo o tie yen a na bi kura wo ye pa bere sen abrante ti abrante ni die gidigidi keke no ye na hwe se papa pani bi akofa young girl girl ni timi dwane free o kan se mre bi o mo bo nwum bi o se akokora wo ye bugi o se de baba beji bi o si akokora bugi bi macho akokora macho bi enti boy ni should forget say be a one or yes small boy one day one my daddy it doesn't come agogora we wina wa baba je me pray bi musa me pray na wo se wo ye macho oh my woman baby come back to me dear baby agogora for mu egu eh kokora for ma specialize and wa no magan o agogora for no piano no magan no mu piano magan na memma ni bi so boys no there be a life experience experience asem ne eka abrantie won said for abraboni oni experience bia no only say na me ka se papa no em sa daje no won hye dani enti abrantie ne ba o ma ne kwan ba fi won de ode na abrabodi agro enna ma abrantie nya kwan eti oni ne wo fi o nyina ama me no so ne na ya ensem bi no o kagu na dwenim ensem de mama wo feel oh mama ina ya de di for won so for mama oh wa kono pa oh ni kuri so nka bi ntere no because no asofo nka no when see wa fan se ne dia dada ti sa kasa no nka mam se na de we dia ho nka tie me ha papa ne se ono abo na ko homa no aduane abrante ne pe no ene wode ebe no eji say boy no person o kire say wo papa no say boy no so frɛ no papa dey be say oba na ka kire ni say papa ne ye papa ampa te say wa wiki wa ka kire ni say papa ni mu nsɛm ne ka na emom wono no nsɛm na wo ka no ɛno ne na ama abrantie ni hunu say sɔfo no ya akokora abrakora mimi hu ne say sɔfo no nya akokora because obi be from papa no na chese ne yire na di kan ka che ne say papa send yes obu nyina kwa sole ba ko nti say asofo yi ye from papa nti onu su ko bia na ofre ne papa say no de nkanye bon na say ne de bia ayi abrantie so start sport is of mami ya che because onu awa asole ho bi dia because we di ofra bonten ba bi ne ba na say asole ho na bi no wote de na say ewu sa nhwe mam say wa emamu wa sesi o mo fan krofo yire no eno so ye issue on hinini say emrante wa wo maba eni asofo maamefo no so wo maba no wo mo de me beba wo mo so pa
bebre efiri sɛ sika na collection na abegu fie amafie adwo ninti sika no omo sesa no omo de ye omo ho hyepe wi a na afa omo bepɛ de omo ne omo ebedie ebo pepepe sofo ono sofo maame no sa pepepe efiri sɛ wo sofo no ware no ewiase no ne life ne niema na sɛ so obo no wantimi won sɛ 14 years ago na sofo maame for more life sɛ ne ye dabi ene no ma start pity wo mo eyelashes ne eh aka wura nsa bi enti wo pity ne ho no na afa ne sofo no nso emrantie aye se mo fi mu nso aye pete ho wo mono mo enso na masole dem mo to wo pete na wono nso hwe ni nyina na chese wo papa na ekolobia so fu nso bi a wabom pa ya me kan papa so tie yen ya mesrew se ne omono mo si fa wo mo ho no start fa ho na ade na timi sesa edo na timi ba o obi ko chiti enu nche se a endi wo ho obi chiti esa sesa ebetuma ba se papa tie yasem yenso ye fro papa bi ye papa ne ho ye papa tie yasem no sesa ne ntade hyem ne nsam o ka kire oba no papa so o ka kire ne se ne ho afewo ne tutiti se ya papa se kabro ne de ne so competition se ayin se competition abem wan yensi aye de wo de be ko ayin ni se ni brabum enti se de abrantie ne ye papa wontumi nkotete ho ntie de na nso tie de me nso me ka no wa hei no season na abra boy na gudie stop ne efie ho a woba no ende o sem penimfo aka to wa stop no stop ne fie ho na woba no na kan sem de ga ne maame so wompene maame no kra wo bekom kra bia ne mabra wa brem no no nso twa fa nten a how would you know asam na ne no asem na no de papa sofo se de o si kasa ye mahomete na sofo maamefo na mi wo quotation bi ma afama mi wo quotation kase bi ma mu fie yi mu hwe yi wahini ni di kan sa sofo maamefo a ye wuwo no e fa firi nsem se ho nyame be ku nyame asem kire ye Ezekiel 33 verse 7 to 8 no wo se nyankopon se wo de asafo no ahye asofo ne nsa yen esa asofo no nka no kware nsem kire yen na yen wu na mom se sofofo na nka nsem pa na nkire yen na se nipa na kra ne wu a nyame so obeji omo nkwa ye moja afiri asofo ne ho na mo asofo maami so ma monya mo ho se eya asofo no nkwa na nyankopon ka hu wokọ ware sofo wo see the two shall be one wantimi anya adwuma no sa mumienu mu beba be ye baako enti se mienu be ye baako de a wote se osofo no enti se wantimi amoa sofo na sofo antimi anka nsempa no anya hoode anka nkyere ya me ya nsakra anyina ye nan so na sa asole ma ne hwete a nyame se emoja no wo ye moja no obeje afiri wo nso nsem eti asofo maamefo a mo hye eyelashes mo hye de makeup sakese entade enne ye ntade nyina mo gihye ama se mu tuye papa no mani afirifie ye papa no mu su wa mane ne na sofo ekura babro wabie obeka se yemie petro no ubehwe ne de ne wabie hebe kuku wabie hebe kuku because anajumu ni nyina da maame na mana di prosia wade no wa mana ani wahun enu nyina ka won na ma ye papa no bebrehwi ase ye o ti gas yi bi ti si asole dem mo no ye kama won soso wa ye police ya wa chinchin ho anadwumu ni nyina be afi na ga bi twam na ne ono so ba wedi bi omde ama asofo no kro mo ka ne se na nsempo wo mo no kai me wo mo se papa edi bi omkeka ena de daddy eni names a wiasefo ka nyina ne de ama asofo se ne be ya wo be wi asofo adwen no ono so akọwe no ti yesre mu asofo maamefo mo ana mama mu bi bebre na ama asofo na ehwe ase mo sesa musuban na munya ya de no nto ma asofo no nya ne se de omo pe no na omo ntumi nkanse mpa ne nkire yen na mfa yen konkwaje mu o yesu wa me wie ma bo mo na fe bi e line enti se de na papa no esese wo ye e ho no mi problem papa Misrau mama se wa men show mo no na wo de obe mo asire wo ha adwen makasa papa wo yo ho de se wo tie me a
wada woroma wonyame afrewo no ofrewo no so maami wonye ne bone da enam asempane nti na no so nkyere se papa emre sesa ensesa wo asofo nso peses dodo misrem ye papa asofo amutie yen mo susu nye holier than thou no dodo nene said the internet abey eni sene life na mabonten mayi bie so wo pe o mpe o ye bebie ene wo te asole dem kwa na pompe ye nofo e de itremu papa nom isremu mo sesa we amutreati sofo maamefo nso wo fie na mo susu nya mo konkono too much edem de eduru ho a konkon brenko ena ade no nso ye no nso brenko ensem den so ye ka gu asum so ama oba ne ho adodododo no na odi abesia mo nso nko me papa no mesrɛ mo ani die muntie yen yie sene ebe ye ebe mafie aye de na aye anika asam we no so omadi aka anye yie eni tie say papa no onye den wo tie yen me papa yi me ntumi nka sɛ wonyai aware no efisa wo hwa papa wo pene yere wo pene o wo pene pa wotie ne nsɛm na wasi wonyɛ den wutimi ka wontumi de won mani nya aware no na emum won onfa mpaibo no onkorokoro ba no na de wontumi nye ne yie no wonye ne yie na sɛ eno ya abai bi kra we de papa mesrew twi akakra omo no papa no edi pa na ise papa na ise on pension wabre wabre ebe kwa we di wabre papa ohire ni so abra wonim na o kan bibi say sofo say they be on a request here then yeah but so request what the man of course okay ye musa sa fe de ye den e na maami okodi nkomo bi say se de mi nya atenkan ni ho hwe maami nka sembi me say mia me katachew a wanya ne baabi ko oso se okoto se wo koyire ene ba ma bi gine suma na gina baabi a fa yire ko na obo ahia obi ani obate ne dia to fie ase ne sen oba nkomodi a ene na sem a efiri nanum enya ne mpra keka o ni kunu o efiri nanum e ka jense mini atenka emma Broni say attempt to kill. Je wudi o je me say me kun na de achi ne wawu no obi te ya. Me na say report me e be che me. Oba no decide area o. Etimi sesa. What decide area because ade no yaka. Antentam. Hwe ma me che wade bi. E na ma me ne so moa matis. Ma me ne so moa hwan na sese no. Ye nua ba me yo sofi. Ye se sabe mpadu asasa sabe. Sanka atsem sikwa na nka bonsam kwa fra na se. Nkoko na so kana se nso mwa no enka papa bi na nka se aso no kan bi o na kora na edan na so wode wadi aso nso se ne baba ne obema ne beja agudie de ne ko anasam we ede ba de biem enkachi tie sofo no wodi achi wo ba wu enkachi akoma no se ahoma ne yatre a se no edan na ba bo se me nya awade obende da bi na yo ba bi na so se ba ko ha twatwetwe eti se won tell no nko hwe acid ana won kwacho sekan me de obetwa ni pepe de twa ni pepe ko ha abena nso na nso no bi na ate anom bebia odwan no aka nkyere no wo bonu pu obekọ oba wo decide se bebia wote no ebeya enka on je shemra bi ma no no ne abrante no enya agudie enya nwa na ka kire wo etete die yen kwankoko hia me kofodua hia me friends ai sunyan tachimai hotel we hia me sena ni abre pa se ne do akwadi sa ba manim no woni hwan akrampo da ba ko hotel awurade nyankopon na de mema ye bintimi ntoka efro mu kunu ma chi ntoka ma boyfriends woni no ma cause wo wiase wodi nyankopon na yi a kire no tie sofo no wodi nyame anama bibi atwe fa oba nim ene wa bie na no aka kire no enti sanka obehu no na kene kire susuro na ga se mana sabe wo mo de no magu adwane ma mama di no wo ka so mu bi o ma no anka mama nke ana ye so kombeda ki ada ye so but ye o mo nti man kanti ba wo de o nyame ni panti hwe oba no enye ba ma hunu keke oni kunu
ɛne wɔtumi agyina aka asɛm kɛseɛ wɔ yi na wo a wotie yɛn ɛti susua mpa sɛ wotie me na wote hɔ na ɔyera ka kyerɛ sɛ menni atenka menni ɔdɔ bi ama wobie mu a wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔmfa baa ma wɔ w'ani ansa ɛtumi sesa ɛsɛ nkwala ɛyɛ abamuwaa no so ɔmo no yɛbɛn dɛ mamuwaa mo so ɛfom nkurɔfoɔ yere no no deɛ ne yɛka ne sɛ kyɛ wei sɛ ɛnɛ ɛna bibie sɛ first wokɔ awadeɛ na wokɔ baabi a adeɛ a wokunu wo maame mu ɛka kyerɛ sɛ wɔbi yere ɔbaa dɛm yɛwɔ nɔɔma bebree di tuufo ampa so na ɛyɛ adwuma ɛkyɛ na mmarima na wɔn de wɔn afa sabi wɔn awerewe nnura ma sabi na nkura yɛ aba yi wɔn mmarima ɛsensan wɔn anim nya asam ketewa ɛno ti na wɔn akyi maamefoɔ na maamefoɔ no ntumi nya wɔn akyi adie no eti yɛ ka kyerɛ mu nkwadaa no so sɔfo no ayɛ akwadaa na wɔkɔfa saa yɛ no ɛwɔ nyinaa aba yi bibi a nyankopɔn ɛda yi ɛbɛbusa wɔ saa no bi kɔ wasa awadeɛ wasa awadeɛ na nkura yɛ aba yi wɔn mu afɛ na ano ayi bɛ ayi bi a mewɛ nkura yɛ wɔn awie sukuu wɔn sɛ yaba wɔyɛ tiktok na nkura bi de abɛgu yaba yɛ awie sukuu wo a wanso okumu yɛ bi a yɛba abɛgye no hwɛ ɛna nkura no wɔn nya yi o wɔn ka asɛm a wɔn nsuro o eti deɛ ɛbɛtuma kan ne sɛ mmemme deɛ me wɔn mu na samoadeɛ sɛ me yere nom sɛ me yɛ sɔfo sɛ me nyɛ sɔfo na me ne wote asomdwe kwa so nyɛ bɔne so na ne watimi akɔ ne sɛ akɔla bɛrima bi aba fie sɛ wankasa wɔbɛkyerɛ opono wɔsɛ bible ɛna ɔba bɛkyerɛ ɔn so yɛ nyame fie eti sɛ ɔbɛkyerɛ me yere bible deɛ anka asɛmpa wamfa pono ne baayɛ wei sɛ sɛ kora bɛhwɛ kora no papa ne pie a na ɔma bie fon no na pono na ɔmo hwɛ wɔn bi so yes papa ni pie sɔfo na pie no bɛkora na ɔma bie pono na sɔfo maame hwɛ pono na nim de nipa timi yɛ sɔfo maame hwɛ pono na wokura me so fa America badabe ni wonti kura yi mu sɔfo maame mu a hyia bronsam ka tu hwɛ maame ka sɛm tɔ deɛ ni hu no deɛ yɛfiri yɛ ni hu no dɔɔso kyɛ deɛ ni hu me na meka kyerɛ wo ɛnɛ sunsun wiase bɔne a ɛkɔ so nya asɛm ketewa wo sɛ na ka asɛm bi sɛ yɛn na otumfoɔ ka sɛ yɛn nyinaa hwan yɛnkɔ stadium yɛbɛkɔ na asɔfofoɔ no maame asɔfo maame no ne ayi yɛka nka sɛ asɔfo maame no nyinaa so nyɛ wo ɛna asɔfo maame bi wɔ so a sɛbi president wɔbɔ ne kun kyiri dɔm ama nnɛ ministry no agyina deɛ yɛka ne wɔn so mo mehwɛ oye so ɔtɛ nipa a wɔnyɛ ne wɔnyɛ odwan a ɔbɛpem no ɛno yi na ntumi mfa nhyia me dɛm de asi odwan a ɔbɛpem no hwɛ wotutu na bɛbɛn na ɛyɛ kurukura na ɔbɛpem eti sɔfo otie yɛ ne a meka kyɛ ne prɛyi ɔpɔmfa sɛ baabi nsuo nka wahwɛ wei a aba yi a nakoma yi ɛbɛyɛ brokin atenakye na ɔma ne nsate saa mmerɛ ɛbɛkaka na ɛda agyae sɛ wɔka sɛ ɔtoa sɛ kɔ ahwɛ ɔbɛtwe sekan wenya walegyae na megyae bible so sɛ banku a twɛ to twere ɛde asɛm na ɛkɔ so yi mímí yìí ni wọn bɛ gyina bɛ tuma bɛ ka kyerɛ mi sɛ wúni atenka na fɛs na na wo de woso onye na request mi na mi request fɛs na mi ni o da na homa atenka na ɛtu kwan ɛkɔ Liberia na ɛsɛ kɔ Nigeria. ìpàtsɔ ɛyɛ miɛnfa kɔsɔ yɛ ebusuafo sɔfo nyame nso mu na yɛba sisi a mɔpa asɔfo nyinaa sɔfo Nicholas sɔfo Prince sɔfo Adeti ɛne ɔsɔfo Akins adwumayɛfoɔ Vasti Trudy Abigail mo nyinaa nwummerɛ ma mo ablaze yɛbɛkɔ watch night anadwo yi wɔ mfɛnsi ti baakɔbɔ mpaeɛ 0551931931 0550548931 sompa akyɛdeɛ no gu so ɛkɔ sompa kyɛw fa bibra na wɔnyame nhyira hello wodi baabi akasa firi yo hello. Hello. Good evening, baby. I can say free. Yo. Hello. Line ni break jina baby ye mama why? But me say, God me say ya na me ko. Let it for my. Me da man na ne say. Me ma say me say my thing I say I check up.
na we nye Kristo na mikiro na mikunya be mebia ne sanse na meke bia chidem ejo no de sense no de ye na yile no yo yada si bebre ya samu hello udi baby akasa free nana plamleli wa yo nana premier yankoi me mama do na no ye wura e bajo Sompa 3.1 nana premier yo koi amekame hello so for mami premani mi aminu di baby akasa free ibo na sure ni oyibo wa so for mami uri problem a ewo ho a ene asofofo ni bi o ma wa le ya na egun asofofo no ebi won se na ya koko ba ene ya go si na ya ba no wa ya koko ba ebia sofo no fi ko ba on to ni le ni o ba bo ni su ba ebia o to bi be ni yire afala asofo ni du so wa o ko ya program a ebia oni ni le be ko no ugo nse o fa ni le ni mechi no wa tunika no wa ko ya so wo ebi no wa ba asala ena asofo ni bi no nso se oni ni le e wo dem ni ya bi o mu di komo no no nyanya ni fo so di obari ba ke di anu so na ekita nu no onu na agbe wa so asala ena ni nsu asofo ni bi o mo ko ma no wọ́n ẹtí kò ní ọ̀bláńtẹ̀ lọ́jà ní náírà sọ́nà ọ̀nà àtọ̀mọ́kànù ẹ̀nà bọ́ọ̀sì ọmọ àbàlú lébi náà mú wíì lọ́bọ̀ sí ilé ẹ̀fọ́ à wọ́n yẹ ọ̀bẹ jà ó akọ̀jú bọ́ọ̀ ẹ̀nẹ́tì etí yẹ fún àsọ̀kọ̀fọ́ nu ọ̀bẹ kọ́kọ̀ kẹ́ bọ́ọ̀dù ẹ̀fá ti àlọ́kọ́ fá ọ̀bẹ kùgbé nǹka etí ìtẹ̀sọ́nù ìyè dàdà ní wàá ẹ̀mìrẹ̀ ọ̀dọ́ àwọn àná wàá ẹ̀mìrẹ̀ etí àbẹ̀ẹ́tì ẹ̀ afẹ́lẹ̀ máa ń sọ àkìntẹ́ níbọ̀ wọ́n ní wọ́n tutù náà yẹ wọ́n yà lẹ́ẹ̀tì kọ́ ẹ̀nu àná nù etí sọ́fọ̀ náà yẹ ni wọ́n yẹ na ọ̀bẹ yẹ wúlò ọba ni wà náà yẹ na níbi ọ̀hányẹ ọba ni nso a na ọbẹ̀ yẹ bi àná kọ́ ẹni bẹ́ẹ̀ gé mu àmọ́ ọba ni. yẹ́dá sí oyinbo national hello. sọfún radio. yẹ́rọ o mpatsẹ́ odi ní bẹ̀bí akásẹ́ firi. màmá fẹ́ mi dé ṣe kakra. program ya mu yi da biya yi tina ene de ntugum pa na esa ma waware oba na ne tie na bedroom me bi na wo na wo be twetwe no ho pa o di so mo no be ka kire ma se wo ho asole na pese ko yire ho na o twetwe no ho se de ne ya fitia ubi so mo na o di ni na oni kija mana be ka kire so a basa eputu of ya mo di nsanka nya ko se ya de fa so le se kire ho nti bi nya nti wi cha fa nchen na so fu ya sa se mi atoro no e die pa na obeye ya ke pa na so fu na hu nti e be sere se de fi ko no so de oba no di dia che fi no so di dia so fu no do ba ko kure no go woni agire kunu nti mumun se so fu no kuran nti che ne wure na wunya abotire mfa na se menya nkopon na mere famu no se obema no kura je ne yiri ni fi ni nsam a de odi aye no no ode saa be be ma ya semu yo hello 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 udi baby akase free achome kazo ya me pastor ni be ma na mi ni anka me ko be ma bu ko wa ko ya tinka ne on te be ma yo okay ne ma me so ta ne chi hello yeah you fam mama jo yeah ura mama jo yeah ura o mpa chodin baby akase free se me kwabra me kase free agric yo aja kwabra yen ko yeah asima maka na ne ko pa omulo se mo adie no ina so so minister na yin se betu mi velo osofu no ono odi sabeshi na lum no wesu onye decide say
bɛrima foforɔ asaka kyerɛ ne kunu kasa sɛ meni atenka ama wo ɔkotu sa ɔma no nkɔ wɔyɛ fa nkɔ heaven na ɔsɔfo deɛ wogyina ne ɔhu sɛn awareɛ nto de wu dabi ma ɔsɔfo no nyɛ mistake awareɛ nto de wu dabi sɔfo mede afotuo metum ne sɛ ɛfoforɔ megya n'akyi die nyame n'ani tue o wawuru bio nti no mamfa asɔfodie no kyekyere no ho asɔfodie kyekyere ho deɛ ne wobɛwu ntɛm o wokɔ so nyame bɛbisa sɛ na ɛde na wuyɛ ɔba na kum me ɔba na kum anyɛ da hɔ amoa saa yɛbɛhwɛ wɔ adwa nti dɛ mɛtumi aka no yɛbɛhwe na mene adwa ɔba na kum nti no wode bɛtu ne fo mamfa asɔfodie kyekyere no ho ɔbɔ mpae kakra so a wontwa so so ɔbɛwi a ne wakɔre wɔnwe so a ne wɔtrend baawi yɛbɛtumi aka no hello Pachodin baby akase fe yara usemu ne nyama asundwe nka wo so na mama nsia ɔmo so manaduma na mama ɔpamfo ne nyaduma yo mam ne yaba wunya be mani kaidu daba afasi ikansa ele ya yo bi ya na ye bi so mpo so akoko se na so for na samna na scan ebetuma ba so for no oba na be ma na tire no ene bigi no dia yo oba no because me am ni ba wa wale be ma na wa na patani o 22 years ama do to so ne nsa won 19 do to so na 18 abegye tire no one be ma no one time o be ma one ne tira da ta no be wale we 20 what the enkra tire ni na nya be ma ne ba the same can we talk what better you come your mark to you oba ne chapa enti enti bia no wo ye be ma na ye ni ti oba na ka sa do na nya fa se de na ni ya ko so se kan so for no ni oba ti no ga se de woni na ko he da de na ye wa so oba mi ti ni ma ye wo ti ye wo nya no wo ko obi ma na ko no bi bladi bye bye hello good evening baby akase free yeah but so me so ko man me tete sa apin so yo na mie nu peni e man na ye wal mu Kristo mu no omo wo yin se omo mo wiase na ye wale omo a so man ni omo life nko but omo ya betina wale na sia onim se wa check a wanti untumi ndai ba mi ani je die so man mi wo be ye hu wiase ni wale a mesme hu wiase ni down yes e mo ti ase wo be ye hu wiase ni wale a si ese ye hu wiase ni e jawo Amen. Bye. Hello. Hey, asemu asofo hu amani o. Asofo hu amani. Hello. Medium mass of man for life. Yajo. Me so mo na sama na poku ni ekronom. Yo. Ndeze ni bisa se oba no e virgin asofo no ware na. Pa cha ndie na mini ho. Ni mu ase. Emani bia sebi ibinom ahaba no nia obegye no se ne obesi agye no se criminal sana wati sa sofo be bwana be no se han bofo nanka ndi sa niema na oyeye no eda so wo ni tirima di ni tirimu dem ena mana ko basa ndi sofo no e ka men kwa nkata wale wi conference ho na be bwana eda sen pa mu bia be baba hello babru si nya wadio baba udin baby akase na me aso ni je nka nso na me so am ni di mapa modi bi ankasa ni kuma se je bi akoko space yo ona me do eduru na sofo bi a okwa wale de no kwa hani mu na obey so be me ti sofo community sofo community strong mind and then they are the go straight obey so the team of the class hey mama wait some in the father mama what is up what am I feeling so eki ya no mama na sa sofo na say why who be yo why who be hello Mami yajo Epacho ayobana Tedu obo tintinga ba ho aba ma wono are you okay
Mama say what to say. I got the code you are the one you papa. Radiasi. Namincha and Dr. Mrs. Foster, 21st clinic, Namincha of pa. Now, oh, me, and not in the moment of my tip, power of the hey! What a café. Yo, okay. Now, oh, me, and my poor mono. And then my made no chromodim command when you are the paha. Now, no queer. Me a poor money, Mammy Musa did you are. And yet, our year back whom you me and say, oh, Mammy again, as I near my graduate to air coso. Kakani, maybe Papa saying Batono, me and someone. But François, no, no, and 2 minutes now waiting there as I am. And then they are back up and be a one way out. I don't know how to draw by you. Now, Gadu, my man, must eat you, dear. Oh, I didn't oh, half you. I do almost sign me when I cross. You will see one day, so I'm son in Naya. Who knew me. Why? Me was some tea. Papa soften the phrases here. And not producer any motivation. Was it? Onumum no more warren no na virgin. Now Barney dear no onumum dear no found bad. Do sha. On say virgin na de ye no. Do Barney swafim. Ye no na. Hello. Hello. Udi baby akase free. Anini. Ya jo. Mikiani donke maso taxi la ba jikana. You suffer some kaka you can suffer. Hey ya the son of bad. No ya think you have. Hey ya papa. Na me ka ke the brother can no one flower you because ko ba sa oba on no do be ma. E ma pe ka see. The doctor never man actually go at the push up for them. About one channel suffering and bar. Then you're from about the strong crowd. One day go for the software gallery. How are you? I'm we'll be able to cut them out. Hello. About many. Yeah, maybe I can. The grand appointed break back of Persona magazine. Yo. I mean, no one actually had that person. Bible now the catch of us, so it's about your catching. Thousand as well, Banny, it's with Ghana Manico. You see, Ghana and Casa Constitution, yes, system. Not married in a contract marriage. A man is taking a man wrong. That's why I'm not doing you don't know what watching it for my. What's it for my partner before you know about you and I'm hire me and I'm retirement and I'm me. Master, a mark to protect community after the few bombs, the fire. It's a sort of a mechanic place. When you know, of the front door, Lana money. There's only young and nice. A master competition, Zama, Obama, Ben, homework to you. Without the shaman and the form. Hello. It's me, and so. Hello. Good evening, Cassefrey. Yo. It's a very good day. Young Quay. You. The process. Now, maybe the picture in the mouth of the day. Now, I hear you. Now, what thing you have now to benefit India? And so, over the face of my Korea, that's a and our unity. Oh, somebody has to kill my phone. When the test of us say, it's a loving animal. So, I know that they are what. I have about charges to take to. No, if you don't know, I didn't have to do something. And then I'm not here watching. Young Wallace takes the doctor. There's just big watching. So, I say, I'm home at home now. After the of my American and hello. Hello, of mommy. Would you baby I can say for your hineba? But you now you know. You. The big committee and the so you. The woman say, it's a looking man, a woman. Now, I require man, all the time.
ebi hɔ kora no a yɛkɛn aberante a wɔfa saa kwan so yie sɛ ɛkwan bi so no ɛdi anyimmerɛ kora no sɛ wɔsɛ ɔma ne ho fae kora no sɛ wɔanwene bɛrima no a wɔsɛ wɔdɔma no ne ho kora no a ɛnya kenkama a wɔdi kɔta ho adeɛ wɔne bɛrima no yɛ kwata nti the best thing sɛ sɔfo no pa wɔnnua wo nti saa wɔgyegye no kɔkyerɛ bɛdu baabi aha na awigye ne na ɛbɛdumba so sɛ nyame mpɛ saa nti yɛ kɛbɛsɛ sɛ kɛbɛyɛ bi a